Melinche free kusuro bibia na no pay. A wo hwe me na wotie me so. Nyankopon no mo wo say na no pay no hwe na wotie me. And I know first time me did Stephen Gilosba, Apostle Stephen Gilosba. But that's up Nyankopon ma to ano Minister of God International Church. Sha say I sumo MB primary school I would do mase sunyane every Sunday bia. So wa run now oni aso papa bia akwa ana so oni aso bia akwa to say from brane so na wo fa me so na otie nyinafo na nkwaje so aye dia. Na no Nyankopon fa me so na otie nyinafo. Na ono Nyankopon nsɛm a nhyira wo no nsa aka nhyira ewo. Ansa na nyemo mpa ya ansa. Yɛda wahye tum na ewura Onyankopon reto so ama ade nyinaa. Na mpo yi firi wo mu ne amane ne sɛm na kwanhyɛ mu anka Nyankopon din. Yɛda wahye sɛ na mpo wo de yɛn kwampo akyɛ. Yɛbɔ ne nyinaa akyi no ontwa ntwetwe sa abe. Ɛda so te ase na mogya mpo edi mu sane ɛnya ɛwɔ de a. Yɛda wahye ne kɔsɔbɔ mpa de mfonso nyinaa so abɔ anim. Tum na ewura mfonso nyinaa kyerɛ ne. Woni bia ye biara be sie nkwaje kwa be si mpu Nyankopon asoma be ye kwan no mu nyam kyefa no ana pe ne fenfo so nyina kye na afi so no bonefo be yakosi de wo yensem ye no tum na wura si bonefo no kwan na mu nhyira ene mu nipa bia nsanka yɛda wahye so ne samaye adonti amen. And no first time me platform so no ade am yan sem kan Nyankopon ase kan Nyankopon ase no na me ye so woni ji ho a na wodi machi en we hwɛ asɛm bi afa ntisodudu ho ade a edi kan yenya abra yɛde ne kure amanyame ɛwɔ ntisodudu mu title ho en ye bɛhwɛ na yɛdi kan sɛ ɛmo obi ndada sɛ Nyankopon asɛm ayɛ etwam asɛ Nyankopon asɛm bi wɔ ayɛ etwam yɛdi kan sɛ Nyankopon asɛm ayɛ entwam Bible sɛ ɔsoro na asɛm ayɛ etwam ɔno Nyankopon asɛm ayɛ betim oda entwam da na sɛ Nyankopon asɛm atwam de a na de ɛkyerɛ ne sɛ nneɛma ɛwɔ wiase nyinaa de atwam ɛne kɔ sɛ de ne mpo de hu bi because nneɛma yɛ hu wiase nyinaa de ehu no amnada ne mu na Nyankopon de ɛbɔyɛ the creation no the Old Testament na ehu sɛ Nyankopon de bɔ saa ne mene nyinaa ka nipa ka yɛtwam ka mmoa kumatwam ka ehu abo bi wiase ka nnua ɔmo nyinaa atwam ade bi wiase bi a de atwam ka homie ka de ka twam because mframa na de nyinaa de ɔno de menya pam foforo nim enti no so bi ka yɛ sɛ Nyankopon asɛm atwam a na wonim deɛ ɔka na ne nyansa ɔfɔm pa sɛ mo bi dada sɛ Nyankopon asɛm bi de atwam Nyankopon asɛm bi atwam ɛno na kɔso di hene ɔwɔ hase so now yɛhwɛ asɛm bi wɔ Deuteronomy chapter 14 verse 22 to 23 Mose nwoma a ɛtɔ so enum etire du na yemu aduonu mmienu kɔpem aduonu mmiɛnsa yɛnhwɛ de Nyankopon asɛm ka weyɛ brɔfo mmea no batwi ɔse you shall tithe all the yield of your seed that comes from the field year by year and before the Lord your God in the place that he will choose to make his name dwell there you shall eat the tithe of your grain of your wine and of your oil and the firstborn of your herd and flock that you may learn to fear the Lord your God always. The hearing power so say, and the firstborn of your herd and flock, that you may learn to fear the Lord your God always. The woman say, wodi ne krama awurade ɛwɔ tight mu a ade a wodi kan nya de nyamesuro nyamesuro the fear of God ɛna wodi kan nya Bible na ɛkanya na meka Bible na ɛkanya so the Bible didi a Bible na ɛkanya the Bible is speaking let the word of God speak ade di kan de nyamesuro Nyankopon de ma ɛni sɛ wodi ne kura wo Nyankopon asɛmu ɛwɔ tight mu a the kind the fear of God and the first thing for the kind of my and so be catch there was say obetimi anya nkwa
wotumi nya nkwagyeɛ abla wo ntwa tight a wonya no deɛ wɔka because wɔn a wɔbɛnya nkwagyeɛ wɔn a wɔbɛkɔ Awurade nkyɛn de ɛwɔ na wɔda suro Awurade nya bɛrɛ ɔnyɛ nyamesuro no so wɔyɛ dɛ wotwa tight wɔn a wɔbɛnya nkwa wɔn a wɔbɛnya Nyankopɔn ahenni mu akɔyɛ dɛ wɔn a wɔada wɔatwe wɔn afiri atorɔ ho wɔatwe wɔn ho afiri asisi ho wɔatwe wɔn ho afiri nsanya mu wɔatwe wɔn ho afiri adwamma mu wɔatwe wɔn ho afiri ayerefasa ne kunufasa mu saa nkurɔfo no bɛnya dɛ bɛnya Nyankopɔn nkyɛn faare akɔ na ɛbɛyɛ dɛ wonya saa Nyankopɔn ɛkyɛn akɔ nso wɔyɛ dɛ wosuro Awurade nso wɔyɛ dɛ wosuro Awurade so wosuro Awurade a wonya ne nkyɛn nkɔ na sɛ ɛbɛyɛ no so ɔyɛ saa nyamesuro a meka wasɛm yɛde sɛ dɛ sɛ wotwa tight ɔne kuram te tight no a wadiadiadiadi no ɛnta wotumi suro Awurade no ɛnta na watɔ atoro mu a wonya atoro twɛi because wontwa tight ɛno nti na wɔtɔ asisie mu a wontumi nya asisie because wontwa tight wontwa ntoso dudu wontua ɛno nti na wotumi nya adwumammɔ yi because wontwa tight bɔne biara a wɔtɔ mu a ɔbɛsɛ ofiri mu no na ɛdi kan so de so wotwa tight ansa dɛm ne kaka bisa ne di kaka sɛ Nyankopɔn asɛm yɛ de ɛntwam Nyankopɔn asɛm yɛ de ntwam adeɛ bi a ɛwɔ wiase bi ehu bi a dɛ ɛwɔ Nyankopɔn asɛm a yɛ dɛ ɛna yɛka ho asɛm no nti sɛ whether old or new wɔ de ntwam ɛne tight na Nyankopɔn aka kyerɛ no a ɔse yɛ ntua no wanka no saa kwa o wanka no sɛ sɛdeɛ bɛbɛ dɛ bɛsɔ no Nyankopɔn so Nyankopɔn ɛno yɛ first thing so Nyankopɔn na yɛ de yɛnya nkwagyeɛ because adeɛ a som bo wiase dɛ ɛyɛ nkwagye na som bo sɛ wonya wiase gyapɛde ne nsa wɔhwɛ ho nkwa mfa so bi ani so wofa any dubious means ne sɛ wonya sika na wonya ho nyinaa ne sɛ wowu ne sɛ wonya nkwa mfa so bi ani so because adeɛ Nyankopɔn ɛde ma ɛyɛ nipa no sɛ nipa yɛwerɛ fi adeɛ ɛne sɛ wogye w'ani bɛtonto sɛ go wogye w'ani bɛtɛn sɛ go ɛno a so sɛ wogye w'ani nipa no mpo werɛ fi dɛdɛ wɔ ne mu dɛ ɛne hia nti baabi a wo a bɛkɔ no ne hia nyɛ deɛ na woyɛ awia ne asɛm no na ɛbɛno so nya nkwagyeɛ so wɔde wotwa ntoso dudu ɛna ɛma Nyankopɔn bɛda ɛma nyamesuro ɛwɔ ne mu ɛwɔ wo mu na wɔtumi de Nyankopɔn nsɛm nyinaa so na wo a yɛde wonya nkwagye ama ɔkra nti ɛnɛ yi sɛ wo bi a wontwa tight na obi atu fu sɛ twa tight asɔfoɔ no adi wo sika adi a wonya na ɔmpɛ wo nkwagyeɛ ɔmpɛ sɛ obi nya nkwa ɔmpɛ ɔkra asɛm ɔmpɛ sɛ obi nya nkwa nti ɔtwe adwene ayɛ de ɔyi wafiri deɛ wɔyi wafiri nkwagye no mu aberɛ wɔde wɔka kyerɛ sɛ de ntua tight asɔfoɔ no bɛdi sɛbi asɔfoɔ bɛdi Nyankopɔn yɛ di n'akyi yɛhu Nyankopɔn we don't see God but wɔn a ɔde Nyankopɔn asɛm tim ase so wɔn na ɛde yɛhu mu nti saa nkurɔfoɔ no de ɛna mo Nyankopɔn asɛm na ɛtim ase so wɔn na wɔsɛ de twa de so mu you don't pay you can't go to heaven say twa tight ama Nyankopɔn direct you pray to his men of God the more bi dada sɛ wotwa tight a ɔsɔfoɔ no bi nti wontwa tight asa wotumi nya nyamesuro wɔn nyamesuro a wontumi yɛ dɛ wontumi nkɔ heaven can't go to heaven wonsa wayɛ wobɛ sɛ wogya adwumammɔ ba wontumi nyae yes because wontwa tight wontua ɛno wontumi nyae no watɔ asiesie mu wone obi business biara ne sɛ mfasoɔ ba a na wosɛ wonya kwa no wobɛ sɛ wogya ba sɛ wontumi nyae wontwa tight ne kɔ Awurade nti adeɛ a ɛdi kan ɛyɛ ma yɛ deɛ ɛyɛ fear of God twa tight a deɛ ɛdi kan ma yɛ deɛ ɛyɛ Nyankopɔn suro na ɔde ma wo na sɛ Nyankopɔn suro ɔde mu adeɛ a ne sɛ meka yɛ dɛ ɔnya dɛ na ɔnya nkwa na ɔnya nkwa deɛ a deɛ ɛto so mmienu a ɔde ma wo so yɛ dɛ ɛyɛ wisdom ɛdɛ nyansa so wotu tight Nyankopɔn deɛ ɛma nyansa kɔ Bible say nyansa mte sɛ deɛ ɛne nyamesuro so ɔn deɛ ɛkɔ no nyansa deɛ sɛ deɛ ɛne nyamesuro nti sɛ wotu tight na Nyankopɔn deɛ ama nyamesuro ɛno wowu a wonya nkwagyeɛ na sɛ nyamesuro no akyi no ɔmo nyansa sanete ɔmo nyansa
nyansa ne sɛ wotumi edi Nyankopɔn asɛm no kora so na de asɛm no de ɛyɛ adwuma ɛna ebi ne nyansa obi biara ɔpo Nyankopɔn asɛm biara de ɔno nyansa te obi a wɔde Nyankopɔn asɛm de ɛyɛ adwuma ɔno yɛ de ɔno nim nyansa Bible sɛ Nyankopɔn asɛm no ma po nyansa wɔ te sɛ ɔpo Nyankopɔn asɛm de ɔno nyansa sanɛteɛ nti mo sɛ okɔ so wa tua tight na Nyankopɔn ma onyamesuro a afi no ayɛ de ɔmo nyansa ɔbɛnya the wisdom of God ɔbɛnya nyansa afi o ka asɛm to wa na obi ayɛ de obi apiri n'akyi wo de ideas ba na de tɔfo ma na obi ayɛ de so no yes akɔna dwumu do sanɛteɛ nti nyansa Nyankopɔn de mo nyansa tosumi no so de tosumi nyansa because they are tight na nyansa ni wɔ mu a wo afi no ɔbɛyɛ de ɔbɛnya favor Nyankopɔn no de Nyankopɔn no antom ɔbɛnya de ɔbɛnya favor ɛno na baabi a nka wonya opportunity na de no opportunity no wonya de opportunity ɛwɔ hɔ baabi a nipa kwan de ne apono baabi a nipa kwan ne yɛbɛyɛ sɛ no nkwan kɔ bɛ de ɛbɛ accept because we de Nyankopɔn suro wo Nyankopɔn no de anim adom ɛwɔ nipa nyinaa anim because wo Nyankopɔn anim adom a na reflect in the face of men sanɛteɛ nti Nyankopɔn ɛpɛ wasɛm na nipa bebree nso de apɔ wasɛm afi baabi a wohia ama na ɔmo de ɔmo de ama nti abere a Kain kun nua Abel no ɔka sɛ de obi ahu obi hyɛ bia de onkuno because Nyankopɔn de Nyankopɔn ɛtaa no nti sɛ Nyankopɔn taa de ɛsɛ nipa so de nipa so taa no nti baabi a sɛ nkonya mo no wonya de wonya mo no mfrɛ sanɛteɛ nti Nyankopɔn ɛkyiri wo nipa so bɛkyiri wo sɛ wohia mo afiri nipa bi wa nipa so ɔde ma pa ba ɔmfa ma because Nyankopɔn kyiri wo God hates you nti nipa so bɛ hate you pa na ɛso sɛ wonya Nyankopɔn anim adom a ebi wɔn a honam po ɔtaa wɔ no sɛ wohia adeɛ wɔ mo nkyɛn a ɛnam sɛ Nyankopɔn ɛdɔ wo nti no ɔmo taa wo deɛ na nso mo de ade na wohia no de ɔmo bɛma wo because God will force them ɔmo saa de kɔ open ade ama so wohia nkwan deɛ ɔmo saa bɛka nti first thing de wonya Nyamesuro second one wo abɛnya nkwa because so Nyame wodi Nyame bodi nsɛm so third one bɛyɛ de wobɛnya the wisdom of God nyansa wɔ nyansa bi sɛ de ɛne Nyamesuro na wisdom no bɛyɛ de favor de aba ti baabi a nipa de ɛmboa wo no ɔkɔ wa nipa ɛmboa no wokɔ wa nipa bɛ de nipa ɛboa because wɔ the favor of God na afei nso no na sika de sika insura de aba because there's a relationship between wisdom and wealth sɛ wonim nyansa ɛde nso bɛnya sika ɛde nso bɛnya sika bɛkɔ Nyankopɔn bɛkyerɛw ɔma strategies a plans a bɛyɛ de wobɛnya sika ɔma onyansa okay ɔma nimdeɛ ɔma ideas a woyɛ a bɛyɛ de wobɛnya sika ɛdɛn sɛ wotwa title nyɛ sɛ bia Nyankopɔn bɛtu sika afiri soro ma wɔnyɛ saa ɔma de ɔma plans ideas ne mo yusu ideas na ɔda nyɛ sika wo sɛ wote wa mo sɛ Nyankopɔn de adwuma atutu yɛ wei afei yɛ ana fɛ ade na aso di wade na yɛ nim wote wa sɛ no the plans bi ba obi kɔn de afɔ bi so mo aka sɛ bi atwa sɛ yɛ ade wei afei yɛ pena na ade no aso di afei na okɔ wɔ nim no enti ɛnɛ sɛ woyɛ obi a wodi akyinɛ wɔ title ho a ade baako de bi America ne sɛ Nyankopɔn asɛm a de bi America no ɛnyɛ de obi aka kyerɛ me nko a anasɛ ɛnyɛ de twesoma ka nko a but what based on experiences de memanya na America de memahunu ɛna America because my de I have trusted the word of God. I have tested it. I have tried it, and it's true. I've said it, and the correct. Masahwe, majiedi, and masahwe, and the correct. Yank baso the correct. Timi tie won tumi kan me say tight to ya dey twam. There be komuso bibia obeka ne kora kyerɛ a wɔte Nyankopɔn fie wɔte Nyankopɔn asɛm ne kuro ne mu a what do the level be a wɔso ntwa tight ebi ne hɔ
sɛ wontua tight with nyankopɔn ne kure mu a there's a limit bi a wobɛduru wontumi rise to a certain level in this world dabi woba wiase ɛsom paa a sɛbi ɔmo sikasɛm koraa nso ɔmɔdi yie paa kɛse a ɛwɔ paa ɛyɛ Jewfoɔ na nkɔbɛ sɛ ɛde na ɔmo yɛ nti ɔmɔdi yie tithe first thing second one charity they have the charity first they give charity nti mo mu dada sɛ Nyankopɔn asɛm atwam the tithe to atwam sɛdeɛ nsɔre bi keka aso bi keka no deɛ meka sɛ saa nsɔre no ɔmo puti against that deɛ ɛna ohia pa atim pa ohia ɛno sɛ nkwagye nso nni hɔ yes wontumi nya papa wobɛtena bɔne mu saa asɔre bi ntua tithe bi a ɔmaka they speak against tithe bi no saa asɔre no wontumi nya papa wonya pa sɛ deɛ nkwagye nni hɔ tɔ wobɛtena asɔre mu saa na ɔdi atorɔ saa ɔka nkɔfoɔ ho nsɛm saa ɔtena dwuma mu saa wontumi nya ida kɔntwa tithe because asɔre ankasa no sɔfo no sɛ so tithe atwam dɛndɛ Nyankopɔn sɛ no kora mede brɛ no sɛ obi a ɔgye tithe ho akyinni a mesrɛ ɔgye firi wo tirim Nyankopɔn sɛ ɔyɛ dɛ ɛntwam Nyankopɔn sɛ ɔyɛ dɛ ɛntwam sɛ ɔpɛ Nyankopɔn nsɛm hyira a hwɛ deɛ Nyankopɔn ma ne nkurɔfoɔ yɛɛ ɛwɔ Old Testament no ɛwɔ na wobɛhu no sɛ ɔpɛ nkwagyeɛ paa nso deɛ a ɔpɛ heaven Nyankopɔn nso deɛ a nsɛm nyinaa nso yɛ dɛ ɛwɔ New Testament nim saa na ɛteɛ nti ma wɔrɛ mfidam sɛ first thing a tithe ɛyɛ ma yɛ dɛ ɛyɛ dɛ nyamesuro the fear of God na sɛ wosuro Awurade nso na ɛna bɛnya nkwa because wosuro Awurade na wotwe wɔn afiri atorɔ ho wotwe wɔn afiri asie ho wotwe wɔn afiri adwuma mu wotwe wɔn afiri nsa mu because saa de ma wɔyɛ nyinaa na ɛma nkɔ heaven you know it tɛdɛ mi kan sɛ wokɔ aburokyire a na sɛ mpo sɛ wotu pɛ sɛ wasɔ mpo amma a yɛregyɛtew ama atwoma bi a ɛkɔ a owuo ɛne amane ne osu ni hɔ ɛna wɔwe nsa bɛkɔ hɔ wiasɛm no ho yie na wɔn twɛtɛ bɛyɛ sɛ ɔnyɛ saa nyamesuro ɔtumi gya saa nsa wia wie ti anɔpɛ yi Nyankopɔn no mo a wɔnhyira yɛ ɔmo yɛ akoma pa a nsɛm yɛ aba bi ato yɛ akoma pa so na adi nsɛm no so na mo bi na dada ti di bɛrɛ meka ne sɛ wode obi nante sɛ ɔmo maame papa wadamfo bi biara ɛnante na sɛ wɔn sɛ nipa no ɛtwe wadwene afiri Nyankopɔn asɛm mu a mesrɛ twɛn firi nipa no ho onipa ne mpɛ ɔkra asɛm obi biara ɔbɛ sɛ oyi wadwene afiri Nyankopɔn asɛm biara no avoid that person because ɔmpɛ wasɛm ɔmpɛ ɔkra nso asɛm ɛdi kan sɛ ɔmpɛ sɛ obɛnya nkwa ɛto so ɔmpɛ sɛ ɔdaakye bɛyɛ fɛ memfa sɛ ɔyɛ pa nso maame avoid that person Nyankopɔn ɔnkɔ so ano mu a wɔnhyira na do bia ɛnkɔ so so subscribe to this channel no subscribe no like no share na afei notification bell no amana on sɛ da bɛyɛ post video bi a ɛtisi ya video a ɛma nipa anya nkwa video a ɛma nipa anya Nyankopɔn no madom video a ɛma nipa yɛ dɛ asetena mu ɛyɛ kama na wie yɛ dɛ ɛyɛ kama bi sei ɛna ɛwɔ sɛ wotie na sɛ momu number so da no so bɛsɛ ɔboa me a na abo Nyankopɔn adwuma ɛkɔ ama Nyankopɔn adwuma ɛkɔ so a wotuma sɛnde bi amount bi obi wotuma sɛnde mbanka Nyankopɔn asɛm ama akra wɔ yɛ dɛ enya nkwa wo sika na wode yɛ saa no wonya so fa so ɛne wasefo bɛdɛ nya so fa so Nyankopɔn no mo a wɔhyira sɛ wɔyɛ asɛm tifo na wonya asɛm no tifo refifo ɛbɛsɛ hyɛ bio bye bye